bono nsia Sompa yama de hye nyina adwo abusuafo abraso ensema ya boa no anwumre Sompa kase bon ye de bedamo no kase bon nsema wo betie bienie mame ashahwan wako court yama ni bail na agenda 111 project ashase no entity a Sompa FM nsɛmtwɛfo ababeto apono so kyerɛ public interest and accountability committee mpenfo kyerɛ sɛ besine ho nkuntabuo no ntiase nhyɛ danim anwumre bewrema di nkomo ena wadi mfia aduoso a apomdisi akiri pa would you and they are betimi asa renew ena yentetia ne sɛ IMF ni aba hyase o mo nkomo no wono mo edie na opere bia wo bere wo sikasa no ntutu mo kyerɛ sɛ Ghana ma de hye yesapo munsu na ho kyerɛ de kakra ebeba yenso pa nana obiri poahen wakasa de afa ene pipi ene franka kura di bre no eho ya de meko jama no fa baton pesua so sampadwa ne ye tete yese ne gina bia nye madwadifo no esupa ye beko ho na yakodi nkomo kakra baby ani anwea so bekwai ya maame mu edi bode ehudwa se baby a wo mte di dwa no nye abusua weni afoforo pini akekese ne ne se kase ababi awo bia na nwumre ye ba ne de aba besomo madwenche ne mu nsusu ye obetimi de aba bedom ye wabra o kan ho e social media platforms no oko Facebook wa so we de kan ho no modada ye da sem akwaba na afi na nam kwa mu kwa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM madwenche ne nsusu ye o de bia ho no ma ye guso ye be kase ne mamo no ye be kenkan de amamo na oko YouTube wa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana o subscribe na do adwenche no nsusu no ma bia o so no eguso ebe kase no mamo no ye bedwudwam de amamo bade we kase aye so manwumre nana ya bo amalibi aboga nwumre mene wahine ni ama kranchi adazo asofu mami premaini kase pono enie mami ashahwan chana ni ba ya obetena wo mayimu bedi gadam se hu dwane e pamo no mo safa mo ro wanu mu begina Ghana ha waba enso ametrase wobeto ani dwadie ni so nam so mama Ghana mrayire no yede na kogina mu kwato na nimra nim ni a watwitwaje no captain retired if I nkrabia date en wo se Ghana fo ka hu bi ena mami ya mani bedie wane Sompa nsɛntwafo na twetwe nkomo se de Ghana fo asoa ya no ede agu ni so ni ebo na senduam no nam so motembuafo a wotra asɛm no so kyese ɛho abufo nti krata nyina ato agu ama se wode mami akɔwremande yentie emranimu ni sɛm no bi Nokreni me wawa because me catch a court no say on my bill but court no let's say Ghana nsuno wo mo say no na Ghana water wo mo pese bia wo mo de wo mo ekra nsukra ba Ghana na mpata fishes wo nsumukra complain it for this reasons inti court no say on my bill nokreni manianje but well I cannot tell but you better try since I can be like in the meantime you better modern say call high court say then say can be no I think so I honestly think so because senior central for any Ghana for any television printing presses and a radio one can make one them almost in the champion no be ama sisi akura make me say otemwa for no mu onye comfortable with the case nti aja odasela asana na hwaju no ne amatine say akame I say me man Ghana ebinumu ne abotre ye nya ti say galamsey pe eno anu na wa so mami komu ai o Chinese o ye galamsey o Chinese o ye galamsey Chinese for omo ye galamsey say no kwe sanya no kwe na ka na omuka but emra so kire say ye bo kon adu a o ye innocent kosi say court we tie nsem nyina wie na court we bu aten say oh yes you are guilty until then you are innocent but obia na mami o galamsey queen o galamsey kingpin oh no it's not good Captain retired fine krabia date mami ashahwan ne mra nimu ni no Abusia for yam fam free Aisha one nsensem no mu na giant fam konsem fufuro mu fam call my Ghana yesi kasa no ntutu mu na mama no tua se efria no adwo
ɛne ɛto mo nkra sɛ IMF mpanimfoɔ ase so mo potamanto nyina ba begu Ghana mema se a ɔmo ne ɔmo yi mpanimfoɔ bɛbɛ hyase ababo tuman awe kwane ɔmo de ɔmo Ghana sika sɛm bɛfa so na saa nkɔmɔ na ahyase a ɛhyase ɛnrada ɛno ɔmo sa akɔ so a yɛhwɛ no mo sɛ mampanin na Nadodanko Akufo do mbɛhyia no Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɔmo ne bɛbɔ tuman na ɔsoafo a ɔwɔ sika sɛ no ne ntutua so ɔmo ne nakɔ akɔdi nkɔmɔ no ɛna ɔpani bi a wabene ɔwɔ sika sɛ no ne ntutua mu a kwasi broni bɛka ne sɛ ɔyɛ financial expert ɛsa so yɛ teacher ni our University of Education Winneba ɔpani Samuel Gamale Gajo ɛyɛ ne sɛ Ghana ma de hye wedi enyame anim ɛne bon samatiko yɛ mo yɛ ho ne yɛn hyɛ sapo mu nsuo na yire so pa so sɛ dɛ pa no a sɛ IMF broni asesa nneɛma bɛdu Ghana mema sɛ ne yɛse yɛ ho nkɔkyere yɛ ne yɛse to ofoforo bi ama ne deɛ na mpanimfoɔ ɛdada yɛ ayire so pa so sɛ dani a bibi foforo bi bɛba ɛde ahokyerɛ ɛbɛbrɛ Ghana ma de hye wei ɛyɛ mra na Sompa FM nsɛmtwɛfoɔ pensimadu kataru mrante yɛbɔ piri no akɔ akɔbusa no sɛ IMF nkɔmɔ ahyɛ asie ɛde ɛna Ghana ma de hye yɛn hwɛ ne mu ɛna hefa pa na IMF fofo du ɔmani bɛkyerɛ a ɛbɛka Ghana man na aka esikasɛm na aka abrabɔ ɛna wɔkyɛ sɛ de ontimi nsekyere nka nanso yere so pa so sɛ dan a Ghana fo yɛ mmɔ yɛ hunsie na den de ɛbɛka yɛn kakra. Definitely additional tax the beba because IMF no negotiation no ɔmo ne wo yɛ ni nyinaa no ɔpɛ sɛ ohun sɛ sika na ɔde ma wo no ɛkwan bɛɛ so na wo fa domestically e dey raise more funds a obetimi de tua sika na ɔde ma wo no enu ntia na yɛ aban ne de levy buy no it is here negotiation IMF de ɔmo sika na ɔmo ma wo no ɔmo make sure sɛ obetimi ayɛ if you find house grown policies a obetimi de tua ka no it's one of the policies here either so be increase taxes and also be increase levies nti enye me won kra sɛ rotos no bɛsa aba biom sɛ yɛn gigi rotos because ni nyinaa ka ho a eka in-house policies na ebetimi de nyiska edi make sure sɛ sika na ɔmo de ma yɛ no enko Abusuya opani na mananso anu ache no wode so sɛ afi a yetimi afi 2022 ya yemfa nkogu ye aban bobɔ bosia bia ɛho nsi ho a egu ho no ɛwɔ se ekotete di free honom ɔse afi nko ano ye obe 2.4 billion dollars ya ɛwɔ sa aban ne kokotua ɛnyɛ sɛ bia bosia okokɔbɔ ye no ɛna ɔde kwa akwati so o ensi ho ne nwanam aba begugu ho no ɛne ede kwa akɔ wide free honom na oye no so to nkyene a afi 2023 na ye kwa akɔ remu no ɛno so ne yakwa kotua be 2.5 billion ne nyina ɛyɛ car amene o mayi a ba bia ne amekeka kɔ no ɛne mam bɛyɛ dene ɛde amaban ɛde IMF nkomodidie no a ahyase no plus or minus a car Ghana de about 58 billion dollars a car ye de a quantity nyina be see ene o 58 billion dollars so 58 billion dollars e move 40% and 45% and ye de ye find foreign debt say a car ye de Omumuni Ghana. The IAO Ghana no move 54.5 b and 55% no. And a buy a day or a car or moka or Ghana see. Eti IMF so no kono ye call for a program I ever my 3 billion. Eti osha IMF program na ye kono a short term solution. Your friend say adia within the shortest possible time no. Ye benye ska edi etu e ka ye de. E kana 58 no. Enye ni nyina na e say etu na afi we mum. Afi we ni e say etu no e 2.45 billion and they say China this year. Next year 2.55 billion. It was shum pana IMF na ye kono ye nko scan ye kodi na say ye kodi scan no abedi e de abeye ejuma o. Ye gisika no e de etua e ka ye de. Say the be credit rating agencies no sa ba bi ma mo rate ye down further. Cause one when tua e ka say utua na every year and na credit rating agencies for nya ho kwan e rate you down. And mo rate you down so a e de ho susu anso ba. Ntimi enko loan ukona kwati loan na interest ebe charge on ntimi ntua Abusuya we penny Samuel Gamale we afrukutu wosikasam no ntutuo mo kasa mpurepuno kasa nhye sika no so bone a wote wasa so kire ho ade our University of Education Winneba ne ko ne nchen a IMF nkomo a omne Ghana ban hyase edi no yekobusa na se de ene yenhwe ni ma no bobo nsem so kakra de kire ye 2003 mampani George Kumukufo abreso no de apondisi akiri ba eba wo manum si ani so mfaso ye dia egusu ada ye die said ye beboa na agya woni sika kura na yade bowo a wobetimi anyem aya ahwe ye ko yanimu no nsakra ya ba enei wasisu anya mfinhia aduoson no wapom di si akiri ba ne wu na akọ renew asenka abetwa abosome ba ko no wayidi afiri wo wo renew ya mfinhia aduoson na chese wolumai ana abrewa no wafrase ya wode eye adwuma wasini
nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ a wɔde gu akwamu na yɛahwɛ papa bɛtumi afa ne ntoma pa bi de afira na ku kɛseɛ da wɔ no watumi de ayɛ nsamsoɔ de akata so koraa. Director de ma public affairs owura berima sapon wɔne Sompa nsɛntwerɛfoɔ na twetwe nkɔmɔ a wɔde asɛm hwi mu sɛ ne nyinaa yɛ asɛm baako sɛ obi ntumi nka sɛ mini sika nti ma ɛnya yɛ ahwɛ ne titiri wɔ bra yɛduru yɛ mpani mfie so. National Health Insurance Authority yɛ mpanimfoɔ a odi anim CEO Honorable Dr. Bernard Kobo ɛne yɛ board chair Dr. Ernest Kwako ɔmo management ne board ni na ɛna ɔmo de ɔmo nsa ahyɛ krataa ase gye ato mu sɛ mpanimfoɔ a ɔmo ani tae so anaasɛ mpo wɔn a wɔpɛ sɛ ɔbɛka ani tae so nipa no nya mfie aduoson anaasɛ n'akyi a na ɛsɛ fata sɛ twɛn a obi ba ani tae so a ɔtwɛn n'aduasa 30 days ansa na ɔtumi de ne kaa no pansabea no yɛbɛyi wɔn afiri nti sɛ wobɛhwɛ a yɛnyinaa yɛkɔtwerɛ yɛdini foforɔ ne tae sa a yɛbɛtwerɛ yɛdini kɔpem ne da aduasa yɛwɔ atwɛnyɛm kɔpem sɛ yɛn card no bɛyɛ adwuma saa time no ɛnyɛ adwuma kasa mmiɛfɛ no inactive membership nti wotwɛn ɛna aduasa na 30 days na afei abɛyɛ active nanso yɛfiri sɛ mpanimfoɔ yi deɛ ɛwɔ sɛ yɛmmoa ɔmo ahohare yɛbɔni fɛ no relief na afei yɛyi wɔ mo firi saa category no nti sɛ woyɛ pani baa anaa bɛrima sɛ wodi mfie aduoson 70 years ɛne akyiri a ɛyɛ adeɛ a already card ne wobɛtumi de card na yɛ adwuma ne sɛ woyɛ late renewal ebi kɔso dada na emu kɔ renew wo deɛ no na woyɛ na yɛ late nka normally wo renew no later than 3 months after expiration a wɔsɛ wɔtwɛn 30 days nanso mpanimfoɔ yi deɛ yɛyi wɔn afiri ɛnyɛ deɛ ɛdi kan ni sɛ wohwɛ a nnipa a wɔdi mfie aduoson no akyiri a yɛka wɔn asɛm yi ɛma ɔmo ntua premium anaasɛ sɛnea yɛka no contribution no deɛ ɔmo tua yɛ processing fee ɛna aba apemfoɔ ɛne mmɔfra a yɛawo wɔn efi da a yɛwo wɔn kɔpem wɔn fie num so na ɔmo nso no yɛyi wɔn afiri saa category a ɔmo yɛ waiting nti ɔmo nso ɔmo ntwɛn nti a yɛkasa deɛ kata a yɛde yɛn nsa hyɛ ase afiri nnura no ɛma ɛyɛ effective from yesterday Monday 26th of September 2022 wonya 70 years na ɔbaa ne kyɛ aso foforɔ a ɔntwɛn ɔtɛbea no te sɛ abɔfra a ɔnya nyamfie anaasɛ ɔbaa a ɔnyam mo nyinaa moba so a ɛnɛ yɛ a moba a yɛabɔtumi akɔ ayɛsabea wɔn aka sɛ ɔbaa a wɔbɛtwɛn 30 days. Way Berima Sapon, Director Public Affairs, National Health Insurance, and yet in Canada. Abusua yeguso Sompa 93.1 FM enyumre no nsia kase na nsa no ba bia wo bia yeguso a yade ema mo star bia bia no wagenche no nsusie fa dum ye wabra wo beka ho e wo Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wagenche no nsusie o de bia bia ho a yeguso a ye beka se ne mamo no nsam ya ye brobrusi ya na do wagenche ba yeguso a ye kenkan ye bekenkan dia mamom na wo ko YouTube a Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wagenche no nsusie o de tutu o no ma yeguso a ye beka se ne mamo ye bekenkan de amamo ye ka mo se ye kase every Sompa 93.1 FM so no ebebu vumpa na twa pesa dada no ya tia akofa Sompa 98.9 FM so e wosunyane ne mpotemu ye to akase no so mamo ne gye mfom nkodwadie mum na openimpa Ghana National Association Ghana National Chamber of Commerce woda no se president Yera Clement Oseyamwako eno ye ne so my Ghana ade ba ko adwadifo ha omo pa eye French fo no a omo twa Ghana ho asia no a omo nti ya brofo no yeso ye nti omo French no a ye ne omo edigwa no wo se ha dwene pa e ma Ghana adwadifo no dwade na omo edie ne seda mpem nkwa ne mum seda nkonkan bia sa na so French fo no ba eno omo bora so omo bora na so omo tena na ntena obonsu wafa Ghana pie kotogo wafa Ghana pie di Cote d'Ivoire wafa Ghana na keso namum no na Burkina Faso ni adeadea Economic and Trade Promotions Day jumadie ekoso ewon krapompure mantem na papa yi ekoyo de sansame kotu dwase brasom se Ghana adwadifo ye hyase ena monami kukotaye ye kaka French ni bi kakra se beye na bebo madwadie etumpon ewo mayim aye kasa se yete Africa ha na union bi beka French bi beka English ushi akwa wontimi ni na wudi Ghana obi nti wo kasa e dey say obi timedika enti no ni Ghana Chamber of Commerce ye dey say sa French ya Ghana for bi yentimi nka no e say je see am no kwan enti ne Alliance Français assign wo ma say Ghana Chamber of Commerce ni pa bi a wo bi bia na opeso sua French no onko sua bi yentimi mu a negadi ni esa koso ye barrier so we to buy free Burkina Faso e dey akọ afi Ghana ko Burkina Faso na ebia some bottlenecks just barrier bi wo ba bi gina ebia sometimes onyama bi obekom no
ɛyɛ ya nti obiara mpɛ sɛ odi dwa ɛfa kwan ho na mmom nea Ghana ɛyɛ ne sɛ the president of the Republic of Ghana Mr. Sensi Nana Akufo-Addo Dankwa ne nyansa mu no ɔyɛ sɛ yɛnyɛ railway ɛfiri Ghana ɛnkɔ Burkina Faso astarte aduru baabi kakra LMI nso so ɛyɛ bi de afa nsuo so ɛde akɔ north na ebia na ɛho hia sɛ wɔn bɛba tema ansa na wɔn abɛfa wɔn nneɛma te bi betumi afa bi wɔ north ɛna aboankradeɛ no so aban ani wɔ so bebree sɛ ɔpɛ so ɔyɛ na aboankra nso so inland port no yɛ adwuma na ɛbɛma edwadie nso akɔ so nti saa nneɛma wɔ nyinaa yɛ nneɛma yɛto esi wɔ sɛ yɛbɛhwɛ ama aban ayɛ ɛne nea yɛn nso betumi ayɛ wɔ yɛ fam na ma edwadie ɛfa saa ɔman yi no akɔ so. Nti Opani Clement Osiamo akona Penny Kwanche for the Ghana National Chamber of Commerce ya no and na woche chinsemu kakra de kire ne no akiri na Opani pa ukọ Burkina Faso abonten so a we so for show mumfidi nyuma ene dwade hu nsensem so Honorable Abdullahi to so chese Ghana de omune yeto abasako mu di dwanye ne teacher kwabota breso na ntinkojo wo a na me kwafia ko big guest na me ye guests fi we na omune ye di dwa e ba ne so omfo ne ma megu o mayi mu emeton na Ghana so mfa bi nko Burkina Faso enkotoni a womo adigwa che no mbekọ so a atretim amadwadi akonkan e wo my Ghana ne Burkina Faso ntem. Ghana is a main partner of Burkina Faso. We are neighbors, we are brothers, but we are also partners. Ghana is the second largest exporter of Burkina, and Ghana is also the second largest importer of Burkina product. Now, through this meeting, through this session, businessmen will meet and share and sign agreement, collaboration agreement. You have already seen that there was an agreement between Chamber of Commerce of Burkina Faso and Chamber of Commerce of Ghana. So the idea is to learn also lessons from the success stories from Ghana and to see how to replicate it in Burkina Faso and also from the other side. So we have a big integrated project. You have this railroad project which is ongoing currently, and you have also a road project. So we have some projects. There are also investors from Ghana prospecting in Burkina Faso and so on and so on. So those are the way we can improve. The only way we can improve is Abusuanti se be na dwade wo nsensem betumpo na jare na so ayire nchese subontem koko wo my Ghana ya ne Burkina Faso fo ntem na omo so afo hwemfiri nyuma ne dwade wo nsensem so Honorable Abdullahi ne wo kirekire mu no se Ghana de jejejeje ne omo fa yonko enye ne ade na kuku azo wosresre na wo fi ni sai de enfi no yenko ne wigi me utra me 2 weeks in the 20 so ya kwa kasie ponu mu pia mu de ani pipi amanyoko aka ne twetwefo abedi eche na obiribu ahe na de abetu dwa wo kirem se won mepese yi mu franka ede ma amanyoko no campaign wo mu ye na ase entumi nyi ni mu nye eti chese de ya keka se ne party na emra ede ato ose mu obi nye no ene ase wo mu nyina ya di mu fo na no obi bu ahe wa ma no so mene no twenko hello nana yeah what is that na asem ya wo kan de sese no mpanifo mu beja atum am obi aye campaign preko asem na meka no MC nipa be branti asem ye abebula chire ya what ne meka ene say MPP constitution o hwa obeto aba eye. Your call has been put on hold, please wait. Your call has been put on hold, please wait. Yegusuada na yenyana na obribu ahe na wa kire ye musa nsensem no ase Ghana for pese wo mdana no kosi baabi na sebie pawade sum ebusa chechenti na nanu ada tuna no mutuo na fe ekwam ada ho ti yegusuada kukwa vren kajando ne guso ne mobire no de fre na boama ogusu kukwa gusu fre na obribu ahe na we de fa che na Ekwada hold yesra to aso adaroma. Because looking at the situation on the ground, the dynamics, and the circumstances which we find ourselves in. Ababwa, Abeye say, Omubeko primaries in them, flag bearership.
ana nipa no bisa am sɛ na ɛno no saa no ɛntia party no bra nam si o the National Executive Committee and the National Council date ma hyehyɛ mmara na wɔn atwe date na aba anim no bisa am sɛ na amanfoɔ sɛ amanfoɔ gu so yɛ campaign nam si o amanfoɔ no na nam abɛsɛ no ntimi mfa no campaign saa we don't call it campaign is a ya lift man na ya start say a campaign because the dynamics no this time no and this is not a situation where you can make an actual prediction say 1 + 1 = 2. Why in 2007 unim say MPP person breaki 8 in 28 but MPP and Timamriki NDC team by into a question film what should be and this is so by not so breaky the chancellor in 2016 also went team into a quite the same film what should be but this time around MPP are real tassel so we break the 18 this time around voting pattern and yet predictable send first down with team first in Kawoka Ashanti regional, but the MPP stronghold. But this time around, look at the dynamics. NDC votes in Volta region and Oti region, Okambomwa. And new NDC votes in Ashanti region. It means that NDC is gaining much root in Ashanti region. And to that extent, it's a whole say. There be a feel back up here, you win here, you win here, we are. Emfa. Shall be review in 2016. Parliamentary candidate to be what? Ashanti Regional. Aye MPP Funuma. Nanado by 3,000 votes, the flag bearer. That parliamentary candidate has an first attempt. But in 2020, Nanado be cast a parliamentary candidate, by 9,000 votes. This is a constituency. Nipa be break as a constituency where the Yakwanio. And a career votes. Nipa Anan Ado Ebekasa candidate by 9,000 votes. Share dynamics in view. Baby to say for Bena a MPP stronghold. But for the first time in 1990, after 1992, Formana be independent candidate in the seat. Formana be independent candidate in the seat. About check the quiet. Shasala no so be quiet. Formana independent candidate in Unya Voso Unya be the quiet. Independent candidate Vosa Unya no Formana. Keti among Kwana to me say, Otimi. Kita MPP mu tarepa. Na to aso edubiase MPP lost. For the first time after 1992, MPP alusu Wenchi of all places. So the truth of the matter is a firm no anino nya bibisa. Anino nya bibisa. So, baby, I cannot make it attract prediction. Say, where the MPP befa and Kofasa. Look at Western region, MPP achievement in Western region. What creative region? But what MPP creative region, ama Western region. MPP creative region, ama Oti region. But Oti region, MPP 1 seat in Krohona or marketing region. The MPP lost that 1 seat. On the other side, the MPP margins are Onyanwo, Northeast, Northern region, North, Upper East, and Upper West, and also Kosoro. It looks like if MPP is able to up her game in these 4 regions, or there, because look at, even though MPP needs to Otino, region, a constituency where MPP could not give me 1,000, 2,000, 2016, only 3,000. But 2020, MPP TV could 14,000, even though the MPP didn't win.
Nana me pacho mimlemu kakra. Yenre Papa Bawumia for instance. Why a sitting vice president. And you want to mean in any me campaign back Canada Japan yepo yempo wamatia guma wamoye. Enti obianso nim se Papa Bawumia wano so nani abreso obeba. Eni omumia mu na obi anye enye sare aso obi yeja obi o. Oh obi nyenya bi. Bawumia ono anya campaign Global Movement for Dr. Mahmudu Bawumia campaign me yama no kura no. Chede ono amukura esi akopramaso. Ah? Ndina chese mugusu a campaign mo ya no. Oh yeah, anya dia me dem MGO na mate na friend Global Movement for Dr. Mahmudu Bawumia. What yama Bawumia? Me dem mate NGO. Global Movement of Dr. Eba sa say entia party ni hye de. Oh, it is an NGO. It is not Obribwahin who is campaigning. It is an NGO. It's a legal entity. It can sue and be sued. So if my NGO is functioning, I don't think this is where you can leave the veil. You don't need to leave the veil. NGO already are in a campaign and never been not on that. And it's also there. The NGO is a legal entity. Obribwahin is a legal entity. My NGO is a legal entity. Obribwahin is a legal entity. Na chesa na na say man nkunko ba bia kunko ya. Oh no, I mean I think that say koka kai na Eugene Antwika. I think omo nyina nsusu na ye. Some people be organize na home term. Na or the presidential no or no maybe early part of na alakwa chikura be say second term in 2023 around March April month of 2023 no in flag bearer ebeboa yo nana ene bedo wase party in transit okay yine parliamentary candidates in terms so ebeboa party no pa nana bedo wase bebre se wanya ye ho bre Sompa because you parliamentary candidates na ya in July August of 2024 wounds na aya eban untimi hili wounds ni na fe akoto aba so the parliamentary candidate so the ankraba December 2023 na just when you 1 year new team bi new car bi wa hwa krakra no wa pata bia then it goes on well, you know. Nana obribu ahe Sompa ye ni ayefo ni etiefo da wase na me my movement NGO no we beka ho ana NGO no movement no the friend I Global Movement for Dr. NGO be friend say the friend Global Movement for Dr. Mahmudu Bawumia mate me ba beka ho ware aha mu nyina ho mra meka ho wate ya isi yo ya ko mampurisi na kwanduri nyina mboko ho ole me se na kwanduri nyina mu beko ho na le rungu kampaka num nyina na kwanduri ya beko ho nana ya da se ye ne etiefo nyina se wenye ho adaje anwumre yo nana obribu ahe ne ye ne kokasa ahe Omati esim bunu ye ode na wo ye health work na ede ya obizo bunu ye ode eye me de papa suntinka ye mintim o ti say ntinka bi awrade ye emdo samwa ai amechirechiro kakra no waka wat ai bunu kasade ode ode eni obewu konde dem abuzia for ye gusto Sompa 93.1 FM ye nwumre no nsia kase ni yegusu ayede mamo no na yemfrem pipi amanyuku no mu omo elections no nsensemi we ye campaign yese mrenso nsomba ye campaign na no bribu ahe kasa de fa ho no ne yenko agenda 111 se beka hye nso a efra emra COVID-19 sorry ye na mampani na nado danko eku for the fellow Ghanaians a no ne Ghana ma de hye ye no ma ye hu se Ghana na ye timu no ye o mantam ne bi ene mensini bi ho no mu a ye nia ya asabia papa bi a ho no mu enti se yade bi pie
na pie ne den so a wan hwe o my Ghana ba bi e begina na nye papa eti aban ye ne se wono be ye nhyehyɛ na mansini ne mantama wodo a omu ne ya asabia wo ho no wo mo akwa kosi bi wo ho no mampani edi omde to so ye agenda 111 hospital project na nyamia no mu nie ewe de Sompa FM nsɛmtwefo ba ku bi omu si no wo fo krom apia du kokoben ye nya asɛm ketwa ekoye na ye kwa ma no so ne Dr. Anthony Nsiasare akwakode ho nkomo wono na eye presidential advisor eba apomdene ho nsensem a na ye ne doc edi nkomo kakra doc anwumre ye mo adwo e mo akwa abo yeah I don't know what to say erade adom ye ho ye na wo so ye da ro ma bibia boko ye de erade ase doc we de anwumre ye boma ba so agenda 111 hospital project no a mampani na nado danko akufo do hye ho bamra covid na esori ye no ba kwa ye de ani adi akire pa eyo fori krom abaton peso ya so apia du kokoben hona sa hospital no musi no nya mienum ni ba bia project na duru no abasobo ene de boni bebusa se ada district e wo Asante ene Ghana project na te say 3.1 so machia oni atefo nyina no kre agenda 111 aban the buy I see 101 district hospitals and 3 psychiatric hospitals and 7 regional hospitals for Ghana no I mean shade Ashanti region and you am penini na danko kufuado be pa hontuma obekaya the obepa hontuma no hospital na hyatie o hwa santima temu a ewo this hospitals no akoma edu Sompa 3.1 yeah and the Ashanti region and psychiatric hospitals ba ko and be ko on me we bought this is Libya atuma kwa ngoma this need and what trade for krom ye okokobin a oka ho asebisi a ba ko so wo efija sekire ai wo kodie ene mankranso kunsu barekese adansi asokwa de yenya hyase wa Ashanti region no be ya abrosan no Sompa 3.1 ene asokwa mampon because as I say nya enu sakakra ebi so wo manso dubia ebi wo akroke hospital akrofom adansi akrofom ene bi wo oboasi east ro oboasi east also be abrosan enso inya actually near the drawings nearby be hasi e ka say the wo Sompa 3.1 afi na wo be ye land no adwuma na wo ma sha ase no wo onwe enna wo hwe we nyina no a kire ena ba ko so wo hefa adwuma mpo no wo nyina hini nso bi wo ho enti hwe aye maako edu nsia district maako edu nsia ena wo Ashanti region ena ye wo one psychiatric hospital Ashanti region nti we any agenda 111 project wo Ashanti region ewura na doka kufuado ene aban eye ho adwuma na just say doc okay kabo mu Ashanti region nko ebenya best 17 meboa all the psychiatric hospital kan ho 17 projects 17 projects do so okay we actually no over so aye wo hospital so ba ko mako ense enaya na se bu eno ye environment project eno so gusu de den ko so ba ko wo sabron ba ko so wo drobon so ba ko wo man so kwanta ena ba ko wo twede ena ba ko so ewo swame eno so gusu de den dra enso eye 3.1 over so a hospital so a friend Eurojet project ba ko eye regional hospital wo sewia eno ye ka se nyame ncha de otata no ewie odi fidie ni bibia sisi mu aka se ye de electricity transformer ni si ho ni atwe light na ko e o monya national grid no ena ensuo so ena kwan fa de he pa ye electricity na kwan no na ye se enso apa ho ntoma
very commission. Oko the war Konoa and also Sompa 93.1 and also Yamencha the Umo UCC or my testing for DNA and the minimum year president of the commission and also our Konoa a hospital kama or Konoa is you. Oko be quiet so and so on say your commissioner omuye more what he say. Oko the paswa and so your commissioner omuye more what he say. The aka I say it me money yet appears and free Washington region. Affair hospital so and not me sure say I feel the call you know like I said and also appears to contact nothing in safe in home and me 500 military hospital warfare. I contact and go to the Ninja Yajima. The actually NDC for shares here in the class over here the American Unit project in Miami and San I walk after military hospital no and I after military hospital tepa and then any kono and Seria and over here we were for the house here if you 2008 Asana Abanoko and NDC for a shares here is here. Na dog kumawu dia na kumawu and so my bus okay and I will call bus one about Sompa 93.1 for mana so ya kasa say no mo fi gini nyina for mana area moko ha ya kasa ye wi pe etia na mafuka na makoni na ko hweso okọ from mana say ya so o mo testing video no ya ka ene say enche da commission na bibia akoso Mawudi also Yamencha de no so contact on holding dingy or you hold ma. You first by next year, middle of next year, a bear cobe May June nice we are and also a TNCF in Hawaii commission. Okay, can we in our boom for not maternity block so Sompa 93.1 buying a copy scrabber. You need to what I don't know. Everybody now we are seeing for price, same thing over the fourth floor and so forth. Telling now boom. In how many hospitals away near chip centers and other health centers. Marco bear a dias, I think 29 in a bed, a dual coronate a dias. And until my term, you sure say bedroom next year by this time, no, any a year Juma, a map of the pack about all the this and the regional capital, no, a big regional hospital first time. I become conformity and conformity to be children's block yɛtumi ahwɛ yɛ maame nom ne nkɔla yɛwɔ mu kama yɛtumi ayɛ nneɛma akɛseɛ ɔkɔmfoɔ no kyerɛ sɛ apɔmudene fo apɔmudene deɛ a Asante region ne kue anim kama dog na we deɛ ayi tiawa deɛ ebusa wɔ ho yɛ agya anim sɛ IMF fo aba ɔmo ne government di nkɔmɔ ne adeade ne asa amanfo yɛm sisi wɔ mo kakra wɔ ho yɛ sɛ ebi IMF fo ba yi na sikasem ye de be ma contractors ama mo de awie project no am for ba o mo ba no hayen se sikasem ye de be ma contractors ama mo de awie project ne de amaye ha adwene IMF fo yi there is a IMF for o program awaye na no mbe so a mo be ye adwuma IMF e boa se be ya e bitini ama social interventions na ye adwuma yi hospitals social intervention so far as I'm concerned hospital we see hospital ma amanfo a e chen say we this time pimp ma here botem because we won kwan na wadi we nya ba bia obi ko obi oyare a we ko hwe no yare Sompa 93.1 fo ewo apomdine ho na ye de apomdine esi ho ya and the Mexican ba ma we say o kan from say health is well and you can also create wealth from health and we are there. Yes, so be over to IMF when you have said, Abaya has see hospitals 111. Every man for you 9 probably. Now, I can one year. And this will be a Ashanti region for the Butuma MPP for, and I say, it be a Eastern region, and Greater Accra, and then be Nasa High, Omo Butuma. I'm saying, over here, you represent a water region. Projects in War Hoyko me I couldn't name ye pa. They say all over the country, be in hospital will be a buying ACB. We are. I mean, yes, sure, I before about the country was
hama mfiri sika nkotu ni ade omukwa na beboa ama yenye sika etinye akase yemfa bi nkwa yemfa bi nkwa apomudene mo ya apomudene ho adwuma eye mo ye school ho adwuma eye mo ye apo ku eye ho adwuma eye mo ye one district one factory na ma ko fo ye adwuma ye mo mo sa one no member sika pa ma ni mo eye ade abe ye nyina be ka bom ne wo mo ye negotiations no betimi aye protected Mate Doc yeda se no adaje anwumre nyame nhyira obibia ni so a na kire ya dwene ebeba ona so yeda se pa yo abusan for Dr. Anthony Nsiasare ne ekọ ne nkyene ne kokodi nkomo no ene ba pom de ne ho nsensem amampani na na dodan kwaku ado botu no fo Edwari forma waton bode babia ne anwea so bekwai ena wakasa western of no mu kire mu se babia on betena di dwa akwa bibia wo pa nti wo msra asemmiri wo mna meboa wonum wo mse akane no nanka new lorry station wachi yetu won ma firi wo enkyene yase no wo tete nsuo to ahwom awie boa wonum ginam ni nyina asemmiri nsu chata kitidi ama wonum enti wo msra mpanifo sanse dwa no so ye nipa bi firi kofodua ebi firi sunyan ebi firi kumase takra di nyina ba wonum ba bedi dwa nanso baabi o mbetena mo boaboa na no so boa e mo mani sikasem epeja ti baabi o mo betena no aban omrem yasra pa munka wani mahwa baabi ani anya so bepan ye dwan kan baabi ani hase ye dwa no yasra wo mo assembly yasra wo mo nkutojo no mo be papa fa yehu na asase e uti so se si akwanye dia e tempera ani ya so ene ya asase ro be tia ba gina dia o gina dia no so ahe ni ya fa bie ya bia ya dia gu bro fa asase so ya bia ti yasra wo mo assembly no hwe ye dwa mu ye ni kama fo ya kama ya o be ka di ma ya ni practice pata umbesi kanu kibia manya enso ebeboa na umbeme security bi so ha so a enso ye na ha de empata pra ye bon bas be fa bode no sa ade sa na sa ya ka anyamba ya ama ehu yesuro ebia na wo ka no oyi ni no bi wie wotimi me fa ne ya ka ha na yesuro obi su di ne ma ne ba na nsa ya this was the fa ka foforo sa de ko news story to aka koto nti yesuro wo ye na ha no mo pe be bi ye ko na ha de ya boa ye tiopa ye ginum awie boy ye ginum asase ye wo so obi dia wo so wo je mo so bo sori anu ma be detective yantua mo se yesesa mo god ye na mo de ko yesra ma ba wa mo ye ne ye ho kire ye e wo ho ya kwakwaje aban mo se o wo de ye ko tu ye nya na mo kan ya tu blom na ska ba ni emfa metua ye to no ma na ye nto ye nya hwe mo mfa ye mpe ba bi fa emfa ye nkogu obi asase na mo de ye begu so oni ane ye ye ha wi a o se meje sa ye mo tu ye miensa yesra mo aban wo mo ye ne ye hu amane ya nto anu asasa ko anto asa new station ye pe what na sa silwa no ni na no je ba chine board ye so dia ma si eni ta so de bia no na mu je ye ba cho mu ye fu ani ko new station to ne ye ba de ye mpe si problem bebre e de ne ma no ba ha wa si a wo hwe ha nsi otutoi se se dia ha si ya teche pa board ye e ba ha ne ma bebre ba ha efu panifo no omo ba gigigom sika so omo mo aye wo kwan bia so wa wo ha teche si ya na mu a edomu ha ne ma ye basa wei eye dwadifo a wo babia ne anwa so bekwai nenemre pa wo mti wozana sio ene eton bode ase twabere wozana ene wo mti ase edida municipal assembly mo ko kamona we mo structure kakra bi ma wo dia ya to aso ya de mo ko jama no for baton pesu aso obono mantem na hoso so adwade ya e ma wo mu di dwa wo Sompa dwom esre bro regional minister ma me Justina wo bana hene ne bosso mampeni na nado dan kwaku for wo chima pese be ma boda se be bi edron de edru tampiri wo mu nchomani e me hwe mo kakra ne dwanwa wo mu tibiam ne tibiam ne nye dwano mutim no ne tibiam nya kra omo sere mampeni na nado dan kwaku for sentem paraso wo mu ntutu amerikai no mbepe bibi kakra no mo nye emfa dwano na wa hwe adako yeti what wonum ne yankwankwati asempa wo mu nsem kakra ni Jordan ena Jordan so yedi ni week pe ena wankon so a unsa enko wano nti eba sa no ze sia no nsuo ya to ye ho ayama ye ntimi nya ba bia amfa ye na enye de ensi se ya de se ya hye ne sto a nka na ye ko ye nka ye nsagu yeti a ye tiam because nke no ma nyina bese ena se sia nso yanko ho ne de ye be ye de didi na otwe we mu nti ye dwen ho a haye ena obi anso fa ho ohu nya se tro ne ye de ye die nya na mabaye na ne medikura me ho kyereme me wankwara me
miensa makwaji loan na yesa branda me kwatwe bi me dan na matwia yesra mommoa na ye bre e wo Sompa dwom nso no amene ye mommoa ye betwa taxi ye betwa nkantase ye bre pa ya ho chire ye pa ya ho chire ye bre nkura no be kwa school mi ni kuru ani ni ye kuru aye bibibia anya kurafo mama ntoni ya mama ni ti me manu mi nya binjabe nti ba mo me he ma bre ya bre so no wo me fa wo me shusori ya bre pa ya bre Abuzafo nyamie nim ne ne okɔhwa atɛkyɛ pa ne gata wo musi ho a yɛse ɛno na yɛ Sompa main market ya ɔmudi dwa hɔ no a na nyamie nim ne entwe ye weyi ɛdwadifo a ɛwɔ Sompa dwom jama no fa baton pesua so obrama ntem no mo ɛne ɛkɔ ya ɔmosro mo regional minister ma me Justina Wuba na hene ɛne mampani na nado danko akufo do so mu ntwom ni kakra ɛmehwɛ mo na brede utie ma na ye ya bro jumze bread yo mu brebi ba we di enye adwuma no bra no ya di o yera so agina mu wobro mantamnum ma me Justina Wuba na hene en wo kasai na asem nyina da tia wa wo se enei so obi ye kua eno nkyerɛ sɛ nipa korɔ wan trabenchi so ya wan kɔ suku da wase saa adwen no Ghana fo nyi mfiri etrim na wo hyekua ya honfa e wo bromantam krotam sunwa mu no de asɛm no betu mu wo me ase ya hwe aworokɔcha ene municipal assembly no ma me ya Wuba na hin sekua yo eno so yo man biada nani abere ni si akiri ba ti wo fie na saase da kire wa fire garden na beboa wa wo ne wabusua ko school ono na taduma no ye won mo dia America sha busuafo a ye tie me nyina sɛ ye ka taduma nipa nyina edia ancha ye kura minti di kura no be kai ade bia ye mampanyin ba ko a wa ba be sene kro a odi bi ye fɛ operation feed your stuff start ya me no ka sɛ ye en pro na ka drum menda ye kwa fuom edru nchi da ko na sɛ ma me no ntimi nkwa fuom a ye suma ye sɛ ye nkwa no ye nkotu ante anasa menjen and stand go school kura na ye guard na hodo me ko ta shi ma sɛ edru menda ye kai hu na ye dua na mremi so a yakwa akọ harvest anase yakwa akọ yakotwa ye dia boa kitchen e dia boa ma ye nyina ye start ene ye ya adro wo pan bi so ye ya ni ha e ba ekum djuma ho na me die minim se ye mu bebre ho nya me ya dom akosku ye ti bomro mu ene ti bomro na chi ho no aya na sase ka kra bi da ho no ma we can do exhibition farm and on ti dia men service mo no nya me ya dom a mo ti agriculture na say from the layman's point of view, any scientific point of view, no, yan can you know more na yan find bibi na a pom emedi ye media no my yan to a journey and now the enemy we should plan it, we should combine it. After all, it takes the black and white notes to make good music. Say I say the science the other one by a year, say I say the fair the other one by a year, so I say no ya the way I crack a bomb. Now I'm a BIA no pempi no so no. I need the Sapata. Young agri extension officers near one in dear Bruno. Young fan need the Sapata and from my young mammy about myself. You one only classmates. Mami Justina Wuba na hene na wo wie na 2017 best farmer of freedom in crow ba fo kwakwajeman de na no tu mu pie se wo sra wo soafo no ya wo mo a wo no aduade na wo matumi adua abiribia mdo mani ato agri extension officers no so enu ntiniam ade boa wo no no ya na esha me kosuna makoso asre se be ya kuadwuma no mu be fomfom na ye kama ama ye nti esre no obekoso aboa ye na ahumampani na niema bi ye nkuadifo ye hia se epa mu a adwuma ne be ye kama no abekọ fomfom no ade aboa ye ebiti se na ye hu se ye afidi a ye de do ye wo niema bebre aboa ye hu se ye wo aba seedlings bi ye coffee bi ye coconut ebi anso aye cashew niema bebre wo ho a cocoa ni nyina mo de boa ye na ni nyina mu no ye koso asre se niema betumi asesa ama kuya ne mu aye deya sani aye ne no mesre se ye bekoso na akoso daada ne hu se ne a ye huni ye behu na asne sempo me koso na masre se ye kuyafo de ye hwe mo ta ebenya mo bi e de afiri yan directors mo ho yan extension officers mo ho yan minister ho ene penifo a aka obetumi amakuyadwuma no yakon adɔ ewo mu no ye stress mo mo aye na yan fa ye ho hyemu ye esanse dodo na apɛ na so honam emre we 2017 best farmer ora bafo kwakwajeman
ɛne ɛte ne nka no ne yɛnya asɛm ketewa koraa ne yera fra ne kente yɛ wɔmde atwa mfoni kama firi dɔm ahenkuro manim sɛ asase pa so Awzafo yɛnto so ne yɛmfa mo mfiri bono ma ntɛm no mu ne yɛmfa mo mmra asantema ntɛm a sɛ ne yɛde mu tu fa sɛ bɛfo bia no hwɛ ne dɛ ne yɛaba awura asante ne akokoro a yɛfɛ ne sɛ adoato agya sompa fa me nsɛm twɛfoɔ pɛnsɛmadu kata remra nkyɛ sɛ ne yɛda bia yɛ no no yɛdware anɔpa yi abo ya motom ne ya motom mu pada te polish yɛba adwuma ba bɛdi pa yɛba so a ɛyɛ kɔnkɔnsa ne yɛdie na bosome so a tɔfe akwa ne mpanimfo awɛ ho atuatwa yɛka yɛwɔ ha na maame bi yɛ sɛ yɛfɛ ne sɛ maame Lucy ba yɛ adɛ a wɔso wɔte kumase borɔ no yɛfɛ ne sɛ adoato na enu anyame nko a se Nyankopɔn fa kwam ena kofa fiche kakra bi anke ate asempa de ya yese wall bi a ewo ne fie ho no mu a papa bi a ono na gya wanya sika ne to ye ne wo no ebuani o maka ka wo man agya kakra da ne to nti no o ka no wo ye o ka no de ehunu nanom ene de o se ne maame abere wate ne baabi wo no nyame nko anke ebu akuno o kan ya papa se yiram ade no akwa akɔbɔso ene one ne de a na se wani nsese ye ka kire wo ye nua ba fie agye wa akɔde atutu anamon kɔ ho na ni okohu ye wode brɛ acha na dwube ye no mienu bopa ho mita duenu mienu no na me do hwa na me tisi bibiji kekre timiti mani na me dem large na dum na me fa me phone nti me fa phone na bibi ka me se me ndwo no mpia abantene nti me pie me bedu stairs so na me huru si fom na ade beji se brother de wo fom ho na me di America gina akwagina toilet ne so nti me gina wo ne ma me na biom ana me da nyame ase se nyame de wa ya me no me da na ase bebre me da nyame ase sa na ade be chi manim me no obi en kasai wo ho ana me fra me ba no na me ka che no niku no ba na pei abehwe me obi ansi ya fie wura no de ne fence wo ibu ye no wansi ya odidi matam kra o ka che me se nya asam kra wo bre na ye bonna nko no ne fie nsuo ana me yan sa na ya port so a na ya den no bre na ye bonna sa no o ka che me to mfie nani me di complain ko tu nanim ma kasa wo munni toilet tutwene ha ana me fa toilet ni tutwene fie ho no mo no o ka che me ka che nse nsuo ni na me da na so o ka che me se na ye ya me fa toilet ni gu fie ho menya sa na me nyi nsuo no emfiri me da na ase nti mfie nan ni nsuo me ma tan cancel for ba ha ba yam pransa ba mfie mi ena ne de abasa Awzafo nti we ye maame Lucy a na no pe woto aye ha ni suo bebo ya mane agya yesusu ye di akire ye asemuni Erade mu Nyankopɔn aye madoma to mo nsem kakra no a mu sisi adan akese to wole akese no eya mo nwuna hiafo no a omsuso mo nche ne kakra ye nya Nyankopɔn na fa komu anka wudi ewu wo no ye se cracks ababa ho nya asem ketwa wo maka ka na wo no agya kakra da woto no a won se da man obi amfi obi ano a obo mi mfi taduku no a wodi sisi wo no mo no ye hankrasa no den na dan tumi anke roshi na ayesa na tumi se roshi na didia na ayi wo no esi wo no mo sa no ejiwe no fa kakra no a ena ayama fu fom ti se ne na we nya IPF we dey say ja house ne ho afu ko hwe a wo ma pe ho asem aka because the aye ehu nsuo no Ghana de agire BBC awsafo ebedi akire de be fra to bia ne yemfa enkame mo yakɔ anwoma so yɛnya ne teɛ sɛ maame bi saa ne yɛteteɛ waboro na kɔdaa waboa ne fie adwuma aku no ɛma kɔɔto ɛde me remand nhoma agu ne matiri so asona ba kwaten wɔwɔ awoma nso hello kwaten hello asona ba hello mame majoe mejo so woni no wa akiri mi nua ba ewa nimu pa na agina chiri so pin bra nimu asuna hotemenka se de ye yo medase katachie na boyemu ene court de ne kosi ye medase asemi ye dika bro so efiri nra ba ne na mama Jane akoda woni ne tiesi dika bo eye etifo amane se waboro no ama akoda no ato na nanom ewonse de no bambofo anaposifo a ewo adweso eko asem no mu efrase so ye hwemu enra wa abra na maame no akora no to wiye no okobo aposifo odomi abramane sa akora ne pieye ena to renchem sa ato no ma ne bewuto ofie posifo a ewo adweso firi hwemu na se enra no ena okokonya sekan ene amabe se mienu ya osusu se baako eye mobo a de pepa for me ebia ehye so ena baako nso aba enye sekan na emumu no ano ye sharp
ya wɔde bimbram ababaawa no ma wɔhwɛ ya ma ne to anananom ɛwɔ nsɛdo ene kwadu bɔfo a wɔno ɛbɔ kwadu ɛwɔ Adweso Magistrate Court owura Samson ɛna ɔde to court n'anim sɛ ensɛm yenu ɛna wɔn krata so de di nkan ɛyɛ murder ya yɛbɛka ne sɛ eno Jane wɔkum akɔda wɔ ne tie ɛtɔ so mienu ɔkɔyɛ police report ɛwɔ dɔme abrase akɔda ne pie kɔ abɔnten ɛna atɔre nkyɛm sa akɔto no ma ne bewuto ofe na kɛsɛ nsɛm na kɔyɛ mienu nanso ɛnura polisifoɔ no konya nneɛma yɛ tete saa ɛwɔ ne dɛm no ɛma wofrase ka no kura kyerɛ polisifoɔ na sɛ CID4 na wɔno ne adidi nkɔmɔ ɛma wɔgye tumu sɛ ampa ekum no deɛ wɔno ɛna ekum akɔda no na ɛkwan a ɔfa so wɔkum no enie free bɛsɛ nansa ɛba nora no Mama Jane ɛkyerɛ sɛ ne sika bɛsɛ ɛnka ne sika mpimunum ɛyɛ ne 500 Ghana cedis 35 million na ɛda ne wardrobe mu ɛna ɛyiraayɛ na osusu sɛ akɔda no na afɛnti mejema de ɛwɔ hɔ ɛnyɛm na mafa ɛwɔ hɔ ɛnyɛm na mafa ɛna de abufuo ba ya maami kɔfa aseka mo a yɛde yɛ aduane ɛwɔ fie ɛbɛwo wɔ akɔda no na ohunu sɛ baabi yɛ duro ne de wɔkɔba polisifoɔ amane anaasɛ ɔde ne kɔ ayɛ asabea a ɛto ɔbɛtinti ɔma akɔda no da sɛ nkadeɛ kyia no apɛ miatie bi da yɛyɛ so nanso fofia ntoata ɛna akɔda no ɛto anananom ɛwɔ nsɛdo prosecutor owura Samson de to court anim wieyɛ no ɛna wɔsrɛ pie mu gyagya wɔte adwa mu sɛ ɔsrɛ no a ensɛm ma mena ka nyina no ɔmate nanso ɛmu no ɛwɔ mena aban amukurabea ya wo mu so kɔ ɛkɔ akɔyɛ autopsy ana postmortem ehunu sɛ sekan na wɔka no nko ano de wowɔ no anaasɛ nadoa ɛka ho bi owia ɛna obetimi de aba begina court abɔkɔ adu ne nyina ewie nti ɔsrɛ court sɛ ɔmɛmfa maame gye nkɔto posi kukumu na ebiritia bi yɛmfa mmra gye tiaseɛ ɛma wo mu na wɔtwe mienu sɛ na wɔtwe mienu no so a wɔn sa mmra court no ntoa ase mienu so nti ne wɔkasa yi court wahyɛ sɛ ɛyɛ October bosome no ne da ɛtɔ so du mienu yɛmfa mama gye mmra na ase mienu ntoa se nti ubisa ya na die si court no no na akwadaa no wɔyɛ ne busuani no ne tie na obi ba na wɔne ne tie mpacho enye ne busuani ɛyɛ obi de hye ɛna ɔne ne tie ne mum no maame gye no ayɔnko ɛna no wɔfa ase ɛne akwadaa no nanso abusua a wo mu de hye ni ne kyerɛ sɛ wo mu de hye no kura na wɔyɛ wɔfa no de akwadaa ne kɔ no wo mu nim ho hwe wa ma obi amanneɛ sɛ wɔgye sika bi wɔ akwadaa no ho sɛ nhyehyɛeɛ te sɛn wo mu nti bibia de mu te ya ne sɛ akwadaa no akodi nsɛnsɛm a wato na nanom wɔn sɛ do dina kyɛ sɛ wɔse wɔfa ne sika no wɔboro na wɔde sika no wɔ no saa pɛpɛɛpɛ na mama Jane wɔgye to mu wɔ abra CID4 ɛnura ɛkɔ ne fie kɔ yɛ hwehwɛmu a ɔmunya asekan ɛne nneɛma emogya wɔ so odi adanse sɛ no ɛna ɔde wowɔ akwadaa no ma ne wuyɛ no CID4 free hwehwɛmu na sɛ ɔmu busabusa no nneɛma ne nyinaa mogya wɔ so no wɔgye ato mu sɛ ɛyɛ ampa wɔno ɛna eku akwadaa no na adeɛ ma abufuo ba ya ɛnam so no ewuo no si yɛ no ɛyɛ ne sika 500 Ghana cedis yɛ da no wodupu mu ayira na no osusu sɛ akwadaa no na afɛnti fama adeɛ ma me akwadaa no si nimi hɔ fama adeɛ ma me edimi hɔ ɛna kɔfa ntinuahye ba yɛ wi akyire no ɛdi kɔkɔ soro a maame no de saa nneɛma no wɔ akwadaa no ma no wuye tɔma gye no wɔyɛ de adwuma mepacho bra biem maame gye no wɔyɛ de adwuma wadaroma minim adwuma wɔyɛ nanso court asɛnnie ne kɔso no the court prosecutor ɛde to nkrata so de to court pie manim ne sɛ mama Jane anya adwuma ɔgye to mu court wɔ sɛ wɔnya adwuma nti minim no ya wo kun wɔ ma pacho wo kun wɔ ma mama Jane wɔ ma mienu ya yɛ court anɔpɛ yi ne ba baako ya asɛm ni siye na wɔno ni fie hɔ bi na mmom no wɔbɛn efie no nkyɛn baabi wɔno na maame ne frɛ no ɛka kyerɛ ne sɛ asɛm wɔ asie ni akɔdaa no kɔ abɔnten nti ne ba bɛɛ ma yɛ ayɛfɛ no kofi nsia ɛna ɔma ne kɔ dɔm yɛ abra polisi akakye edi kan kɔ yɛ report sɛ akɔdaa no akɔpira wɔ abɔnten nti ne ma mienu ɛna ɔde to krataa so sɛ wɔwɔ baako ɛne ehu no court a me ne wo ka sɛ minim no yɛbɛde wase asonaba bibia ne yɛbɛsa abɛgye nkyerɛmu ɛdase minia wei yɛnua bɛɛma asonaba asɛm a asie anwoma so
ɛna yɛ maame bi a yɛde sobo abɔ no sɛ nakɔdaa wɔ ne ne teɛ ye abotrɛ kakra ni penya hwɛ amane a wakɔtɔmu wafa osika na ya wontimi afa ne kɔm na busuafoɔ na wo bɛbo akwada fo sika na bɛbo akosika na ade kwa no wudini belt kura fa bono abadi kura fa twa ne to na akɔfa sika sɛ ɔde kwa kɔwɔ no a wo yɛ wudini ntwa we de ogina we abawe was premeni utwa ne to enye utu de abo no oh we sɛ nkwa me kura me hu no kura na me ka kyere ta sɛ we de obo be 15 years we sɛ sɛ ne yɛ sɛ o mo sɛ 20 sɛ wasrenkum 23 ya wasrenkum kreto ase preman enti we no saa no we no mo a omete fa ne kɔm na busuafoɔ no me say baaku bi yɛde ne kɔma obi wɔ tema wɔkɔ na akɔla ne maame de tɔma bi maa na sister no yɛde akɔla no bi ne ku sɛ sɛ n'ani twa baa wɔ tɔma so a ohun ku Elizabeth ya ne ho fɛ ɛte sɛ saa akɔla no te agyere ɔkɔ adwuma ɔsan bɛsi akyiri na ne yere kɔkye no nti wei num no bɛma no wɔyare wei ɔhene wei ne akɔno abro so wei ɛde yeah, we namwa wo say sadi ni dompe. Wawie. Awza for yam sorry ne enko na ayi announcement ne ba ye ko de ene ye Nana Tepa man hene. Yeah Nana Tepa man hene. Mfa ne fo atwene wampem. Adu sei atwene wampem. Nana wonananom anwumre ye moadwo esre nkwatenten ahoden wom de mawo Nana Tepa man hene. Nana adu say atwene wampem I say 60 years ana yes and then when you 60 years Nana ma 60 years ya kono still active still strong branch any wom and I am in shira no to nkonem and I enu aba boatma so Ashtown ono so mpa de won tutu na se ne wo se ne ma me ya reta ne birthday enti ma me ya reta wo ba boatma wo Ashtown say you ma happy birthday emfama no hene na yesi ye kono no yekɔ na kyerɛ sɛ yɛde announcement me fa nhwe mprɛko fa to aso we na wɔtwedi da abusua bi ahwere wɔ no modɔfo baafo agyefusu twitwikwa otumfa na ntahene Nana ampofo ye busua pani ma emofra ne ya maame Veronica Kakario Canada Nana champon wo Kumase Nana nuako guest house Kumase Jewa wo Kumase Emmanuel Dankwa Sonny Achiba wo London Hagan so wo London ya maame Mary Opoku ama JB US of A Kwasi Boatin Kumase Martin Kwasi Dankwa Kumase Steven Boachi Dankwa Kumase Cynthia Dankwa Kumase Judith Kunedu Dankwa maame K Kumase